Oh. Atija. Oko. Atija. Hey. Oko. Yeah. Atija. Who won ye? Atija. Oko. Mina bidya he o. Awo. Dadai. Oko. Bibi. Adamfo asori anopa. Asen hwehwe ohoro nani. Ohoro nani miye ya nani na afre. Ah. Na nyanku nsu ana se bura. Nsu esi de mo bi. Nani afra. Atija. Oko. Wume. Ja. Oh, Atija o yare. O yare ampa. Oko nya agro. Yeah! Asama to me ankasa. Awo. Mr. Wadawroma. Woni magi keep kakra bi wo honom. Na yira ye nkwanye wi no se ne keep nasa. Na ka mepe kakra de akọ. Yenya pacho, yenya houseful. Na na yebo a. Yenya die wo. Na na yebo a menim se nya magi keep nti na ba wo betwetwe. Magi keep na mepe. Na yebo a. What ya asema mi kunika o se ko. Mi ti fi asemi ho na yere ji magi. Na me no tirete bone. Awo mesro. Enye wanim se bomma so. Na nka sentia me. Wadawroma. So si dua mu makwaku a ebua na abo wa o. Ewo se ohun ni sa. Oba akonofo, oba fefe, wawale ajaye, ene wawale nyina atosum. Ukun wato akonhoma so ehun. To akonhoma so. Ankasa. Atija. Efi ha yeti wa partner nie, mesuma partner nie. Ono tirete bone. Wa partner. Ah? Yesi ko school a wo se ye wa partner. Na me se free hako. Me mpa twetwe, ba bi aduru no, ene enyan. Ana o se. So na akwan dosu. Ya me ato fie nam. Ana yebo a. Nti ade a wo yie ti ye. Let me be any. Oh jai. Ono ananim ne waye. Unua yare sei. Anye wa reho be. Me say, ono ananim ne waye. Nti wo de ma ne nkoso. Na na kwan nanim. Na na yebo a. Ya se wo be fia ha. Etu nua ya na behwe no a. Da bia sumaduru. Be menna. Nyame ato ne nkwa nam. Any friend say bowa, won kwa na na wale. Che na wo chance na wawu. Che na wo che. Mira. Atija. Oda mi aka onko. Me tu on free ha. E ma minche. Minnie. Atija. Kache. Atija mister. Minnie. Na na yebo a. Ko bia kotoko hin wo se. Sensutafo didi mi a na mo mpomfon wa yedai. Ato wo mo. Etu ba entu nua ti wo no yari. Eti bibia anya o ya me bo a. Bu kom se de wadi nkunim. Am. Fami ko dem. Asu. Fami ko dem. Oba kwa dem. Awo. Tete ma kwa homa so na ate. Mr. White. Bebua. Wa kwa homa so na ate. Awo fami ko dem. Why? Fami ko. Yere kakra ta fami ko. Boy, Alex. Ora ko, why? Ko. Abua. Ya ko to ayeda. Wonyo so. Na papa dia ayawo. Ye awurate. Misumi nua blabla. Mesungu bia so. Hana di bia no. Ha? Enti se tu nwa ya de ti. Na na gwa. Enti wo nyina ho. Mi dia ba ko to yade abre no. Wo ya na ho je. Ba ko to yade abre. Se de wo ya se. Ti utri so. Papa. Dey ya se. Fia na wote. Mi bu fia na wote. Ba ko to fia na wote. Ha? Enti na gwa se wo say. One kasa what the thread. Who deserve grease? Dimsia. What? Who deserve grease? Kwa bi ja na amwa wo na wo du wo sama beto manfo so no. Mi do nyankopon na na eboa. De la me. Enti nkrofo nyina so boya frum para so abobi. Mampa.